uyen ya eye wodia wanye ni yesu a eye wodia me ba na ya to so hide the reason so but your share page in my na share my eti weye krobia Asante mawura na opie mu ho na woba ya obeye dotiye edema na da sebre na asebu nso wokọ akura niam bebre ne course wo sabi woba ye ne amandiam ne amamne no a bebre ne course na yentwetwamfo ni kakra nkyere mo na yenhunu se amanne no ba bia wo bia no wombeba maami ya wo hunu na wo gina hai ukọ ba bia Akan ne frɛ no ayi Swaziland ene wo ma dane dina en Eswatini womo susu nanano mo ebaye na wo baye na kyese ne na Mampong hima ahemfie womo kyerɛ ne sɛ de sisa adoa ene adenkum na ene yesiso ye kyerɛ no anti Eswatini fo enso wono baye hwade wo hae enti Eswatini fo so kyese ene omba be kan na hima ho na Mampong hima ho ema wo mu nyina etina se kyese wo mu boni chidom ema ne krokra ne de hye na da so na se bu nso achi krakra kosi se wo mu de ne ko bem na nye ono nko a yenhwe onse ye wo Asante kotoko ena enzima kotoko na fe anwan kotoko yenhwe enzima kotoko hima wono so baye wo ba okura na hwede na yehwe nzima kotoko hima enso firi nzima ebaye eti enzima kotoko hima so no abretufo wa chichi ne benche nyina no wombaye ebeta won na nachi eno achi no enye no nko a kyese ene bretuofo abusua ewo kwawumam kwawuma hene sede nda bia ya ne ka se ye nyina ye nipa baako Akan unity ya ne kan brofum sa se
akanfo ye nipa baako ebribi ne baaye ene bi tukwa ne bi kwa ase eti sa wo hwe nuanom kwawfo a no wonum nyina afiri ba bi ekuro bi efra na akrofo so wo mo se ane afigya asesa area ho ne bi fa ha ne bi kɔ Mampong ene bi su kɔ kwawu ena wo mo teteye nanso eduru die se eduru a nananom nim se aha ne nyina ye fie nipa baako enti kwawu ma hene ni wo ye kwawu ni na wo hweme a sabi de nana kwawu ma hene wo ba ye no wo di card no bɛkye a ne wura se maba han ne efiri ne ye kɔ ye nanso mabai me ba sikadwa kofi da so te ase de a me wura no ene wo ba ye se wo nim ampani nananom ma ye hunu se obi kwawu nye different Asante ye different ne nyina yesosom santeman fi se santeman ene sikadwa kofi ye ne dia wona hwe sikadwa kofi so nti yenhwe nana kwawu ma hene na yenhwe wo bra wo kɔkyea Asantehene nti eni die mu no wo mse democracy ne say ye wa amanhene nanso so ba Asanteman mu a enam se ye nyina ya Asantefo na ye nyina ya gia tum so Asantehene enna wo ye hene no obia no ukɔ nanim a wobɛkɔ ha wontema wo kɔ ha ntema no eye a sign of respect and then we pay homage to the golden throne and then we pay golden throne so dia ene na eye Asantehene krobia eti kwa amanhene nim onim se wo ye santeni ne nuanom na wo ha no wo ha sei bibia nsi ho kwan se obeba Asantehene no a oba Asantehene wa won kase waba ne diem na ne diem so amamre ne amane nsa de tie nsa na eseye eti ya nana akua mo aboaten wo hene nyankwada pia eti yana na akua maboate a wo kwafo nyina hene wo ba wone ne ba hima wo betena misa enanso a wo nyina no wo ne na Mampong hima fi se ne nua ene Sante Mampong ena nei Sante Mampong soso ena asem asia ene se bridge abam ye nyina ye kɔbreman nti wo mo wo ha wo ne na tena se a fi se ne nua no ne nua ene Mampong sosom Sante dia kwa wo besom Sante ye nyina sosom Asantehene yanhwe ya Asantoa edwoso man hima so wo no so ni ya Asantoa so ni eti obabesia wogina premo ode okon ahinku yi so mo kasa anyo no okon ahinku yi ya Asantoa obabesia wogina premo anu yi ayebia mo okon ahinku yi ya Asantoa nti ejoso Asantehene ba ko oba ya odi akon edigi Asanteman wono ya Asantoa ye broni de ne kosa shezi a wantimi ansama bi wono no nti ya Asantoa so no na adwoso man hema no afei yan kokofoduafo wo mo so hineni na kofoduaba bakwasem a ne ho ye frɛ new dwaben new dwaben no en se ye wasante dwaben en ye wo new dwaben ni nyina ne se bibi ne siye na ye nuanom mo ho no kopie ho a ne kofodua a ne new dwaben ho ne wo na new dwaben no won nua eni dwaben Sante dwaben na da sebre tu serebo na nanom o nyina ye nuafo eti new dwaben ni na Sante dwaben ni nua no wo de ni si ade so wono ane ko no de nua no ko si ade so ye abusua no a wo mo nanam padi nsem na ye dwaben se wa asefo ye wo mo a bibi ne si ye na ibi mu tutene ye no wo mo ko ye ne mo akopie nti baby e friend Eastern region no enso so no nim nipa koro no ha so ho wono so ko ye de ne last respect e koma da sebre na asebon so a okọ no wokọ akura sabre no woda ho adwodwo no
Ewie enti new dwabenfo a ekofodua so by edwo mo pay wo last respect edema wono mo ankasa nua da sebra okọ nakura enya no nko a yenko ba bi te se nkoranza yewura ne ono ankasa ne chese ne bani na apoku are bani Asantehene ne bani a ye friend na akwambafo ene kwambafo ni nkoranza chese wodi ahini ma ne yefe yenko okochia ne wura yenhwe ade Ewie eti na kwambafo nkoranza manhene no Asantehene na ne ba no Asantehene na ne ba no Black Soul say ayi yana na akua mo aboaten an one day na medi ka yi no yana na akua mo aboaten woni nua ne Sante Mampong pia ayi Black Soul ofri kwa wo hu mintina menua no pia ebu ehia kuma na ye nipa ba ko no aso hu enti we ye nkwansa so ye na poku are na ne bani say tu na ne bani enti nkwansa mahima so ni yenko yanim Ewie eti enkwansa de so no yenua no mo nkwansa nyina no pia munya nkwada mo nso mamamre ne mamani mu ye na mo nanan mu nyina no bibi ne baaye na onu fra makomu a mokoye enti bafu pi masefo no bibia ne obetima sesamo political demarcations and some traditional authority yenti ni pa political demarcations and some traditional authority sa authority no so na akekere ye ne ema ya besi ne we nso ye brekum enso krono a omo ani asokorefo brekumfo no onom so nie brekum ahema ni wokoche ani wura pia eti brekum so ahema ni wokoche ani wura amamre ni duru hosi ya obi na beka kire wo baabi a wo bia no wa na beba gina hase na hwe ade like video nti breku ma ahema en wakoche ya ni wura fefefe totoro so de otoso se totoro so ma ahema wono so na akoche ya ni wura fefefe eti enne wo bi se na Asantehene wote ayi kumase ote sante na den na broni hafo abakosa yaka de tie ne se ebredu mere bi no ewiase apre obi apreji bibi ntinsase e wo nyina no de opreji ye ne friend katachi na pokwari odika wokoji ho nyina nti woje no obeka ho obi umesom sa akwa na mum obesom sa dehye enti wonu ahu mu nyina no wo ya dehye Asante adehye nko a nti tiase enye obi ne obesore se wo betiti nti mu bibia ni ho a betimi ase de ne wo dada no ensi so da wie na eye na chese ne amanyofo ya muntaka ne NDC fo ene muntaka ne NDC fo interior minister yewura na ne ba no ewo asamka is the hope he gives you hope etiana mi bisa se NDC fo no a mumfiri santimem no eya na muba menhia muba santimem no behunu
said the Asante for ye near man, Namukona Muko can some much them on my animal feel say. Obi is a fifi quete. Once a fifi quete. Once a okochi uba wabe hunu say. Dear wohon and yet say ye book so. Uba mube hunu say Santefo no woman ye. And so ya na mo ye politics no a. Mo person mo ye bi to say. Ye nye bi nti ayan ana mo ba be hu said the near man see the na mo da mo na wo hu. Ti mo kwa na mo kotwetwe book bi sabe yanka obi mo nuanom ne Santefo no benya problem mo nya isa. Mo ba ye se mo hu ne ye. Se wo hu ne ye. Is there hope? He gives you hope. Is there hope for my is there hope we need? Nti amuako hene se enye Santefo na a preserve a protect woman culture and traditions are. Onza ugina ye ranche wo fe so wani age as a minister. Kobianu ni asem. Nanso so untimi and distinguish between lines. Say yen samawini power kra me very careful. Say niam boni a me di wini power no. Me nsan kwaye me ho na ho. Ye ka no onti ase. Enso Asantefo sunsum ne ye nanam sunsum na yewura no wo hoyi. Na yewura baye wo hoyi. Iti say se yewura mo Asante ho ban. Ena ye to na jeje mu se politics ntia. Ka bes obefefe wo sen. Wo ye ndisi nya busa dwene ho wo ye Santina ye ndisi nya dwene ho saa wo. Se amanwesomfo kankan no mo ye no. Ena se de mo aka nkonwa bebre agu o Ghana no. Mo aka hini bebre agu fom ama mo aye mre no. Ena se yewura te ase saa bi na odi mo achia. Na ne nananom so ye te ase. Ena Asante eye de se de nka mo hunu ba bi no a. Nka ne obefefe wo sen. Mo hwe no. Ona gina ho no. Se mo akọ hini ne gina. Mo ona gina ho no. Ayo sa political power obetena so saa ho. Onso ofefe wo sen. E na wo introduce na ofefe wo sen. Ayo fe. Na Asante amo na japade ho ban a, enka ayo fe. Wo ye Santini adwene ho. Dwene ho pa. Let's build the Ghana we want. Together we shall be. Yewura so ya no wa botru na be ne deja no fotabra ba na no foso ne manyina che yewura ya no wa botre pa o obia wachi obia feso kama eti we mu ndc fo no omo ho ye mahinti mi nsu ndc fo no ho ye mahin omo saso tententi o no obi atwa picture no de akoso obe che Asantehene omo twa mfondini sa wo de koprenti abo ho se wo be che Asantehene na ye ewiase we ye chiri kokwa edi ne ma didi apoto wiam ni asase twemanson me ye ndc ni me Asantehene asem o nemum Asantefo de meta wo mu papa me yewura de me penasem me do Asantehene nemum me mpa Asantefo asefi so mo ye MPP fo mu tiri so no mapampa so ye nya wo de ne bo me mo ndc fo de ne bio ye nya bo proud Africa nya no ano doris of say me nya ndc de ne bo afi yanko weye tepa nano na me kase so ye Santini a Asante amamre wo yibi firi manya yie untimi nkase me dia me pese chinchina mayi dia me pe wom na maye dabi so untimi upɛ Asantehene asɛm na so upɛ Asante asɛm a Asante amamre ye nyibi mfirim hwade Asantehene ni ne konfo ni ne suman ni ne ye frɛ na tepa hene na atwerewa tepa suman wote ho no ye frɛ ne sɛ baanie Sante de kokon edi akon de enti a Sante di sa apom ho bono ne hafmante wo nyina akodi wo nkunim no baanie ne nananu tumi no ebi ni eti Asantehene ni suman kase a ye frɛ ne baanie enie Asantehene ni suman ni kasa koa da foforo ye bekirem nti de ohwe sa suman ne so no ye frɛ no na atwerewa ampem tepaman hina no nti tepakuro no wo mu nyina no ehwe sa suman we so tepakuro na dwuma mo ye no no ayi maame fosu ya
dabi domahene de wobede ono beda ba ho dabi wontimi ma eti yewura asantefo suman eni woyɛ santini wontimi nsan we hu ɛka wo ho ɛno so nkyerɛ sɛ wo sɔre ada na no suman no be sɔre abɛyɛ wuyi dabi yɛmpani nsɛm ne baako ni woyi firim enye yie woyi firim enye yie ɛna nye weesu no a ɛka sɛ ɛno na ɛbɛ mo wɔyɛ yie na ɛma wo nye yie yamamre ne yamane ne ɛho hene ni yɛfrɛ no na atwene wampem wɔno na hwɛ so tepaba ne ani tiase saa woyi firim enye yie ɛmo obi so nka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ tetesɛm ɛna ɛyɛ tai ɛnya no korɛ sɛ ɛyɛ na mo mpɛ sɛ yɛka nsɛm bi ɛkyerɛ mo a yɛbɛka bebree hɔ a woni akokuduro wo de no say ne yɛte this is who we are, this is our culture and traditions tepaba ne ani piao baabi obɛkɔ biara no suma na de na hofa so ɛyɛ fitaa eti de ɔno wɔhwɛ so nda biara sɛ wɔyɛ fitaa ne kyiri nyina uduru baabi na hu sɛ kyiri yɛ fitaa wɔ hɔ a sa anyɛ tepa ɛyɛ agona na menka nkyerɛ wɛ uduru dwabo bi ase na hu kyiri yɛ fitaa wɔ Asante mem so wɔnyɛ baa ne yɛ kɔmfo a wɔyɛ agona kɔmfo fisa agona kɔmfo yɛ obiri kɔmfo anɔkye asefo katakye afrifa kurum hɔ agona Asante agonafo wɔnom yɛ katakye kwa obiri kɔmfo asefo wɔm so Asante suma yɛ de kɔnko a yɛ didi de nkyira so na yɛ wɔm a suma no ɛyɛ fitaa saa so na baa ne yɛ kɔmfo a yɛ didi akon wɔ adinkra so no baa ne tepa baa ne yɛ wɔyɛ fitaa eti na kɔmfo no nyinaa no wɔnom kyiri nyɛ wɔnom afasuo ɛyɛ fitaa baabi a bɛhyɛ wɔn bia no wɔn yɛ fufuo sanity nti hyɛ no nso saa wae mabi bia ha nane wadwen na nano Romafoɔ no pie no so ohunu yɛ wɔn mamamre no ɛnyɛ wɔn tan yɛyɛ die nie wontimi nkasa wo da Asante wo so wukyira konfoɔ wukyira suman nya no korɛ ɛna no so ɛno nkyerɛ sɛ kɔfa sɛn okom ɛbae wo yɛ Santeni ɛka ho bi nti na yɛbaabi a yɛwura gyina bia na suman egyina ne nkyɛn piao eti tepaba ne ani hyɛ no nso saa tepaba ne wɔ nie nti yɛwura ne na suman no nti yɛntoa so ɔhene we sei mete pone pa na tepa hene wokɔ tepa sɛdeɛ wasi de ɛyɛ tepa no wɔyɛ adeɛ papa school so ahodoɔ nursing training ahodoɔ nyinaa onim lobby papa nti yɛwura pɛnasɛm yie pa tepa hene Asantehene pɛnasɛm fisɛ wonim lobbying otimi lobby amanyɔfoɔ no pa wokɔ tepa on sɛ school so ahodoɔ no nyinaa wɔ krom hɔ wɔyɛ na fam deɛ papa tepa hene wɔyɛ adeɛ papa enti wo no so de no na yɛhwɛ mi hunu ayi bi wɔ ha we yɛ JJ Rollins yere Ajima Kuradu wo no so ni eti wo ye no ne Eswatini fo no a se ni kunu power no se kunu mu ana no wo manti ono mo ane ko yekochia yura ena ha so adamrifa fo haban yese ni din de adamrifa haban yewura wanu ye se ono ane suma ne bia ni hwade
eti omo eto ekwadwum we so ye bremanfo bremanfo nko a ene to ekwadwum we kire yewura to omo to kire na yewura gye so enti ekwadwum omo to ye nhia musuo wo ya ye yedi wachi eturo beto kumase breman bem kuma asantema bem na kumase bem omo ye bemfo womo so na to saadwum we di kire Asantehene bia bre bia no ye to de kanyane se opese okokon ana wakokon aba ana nipa bonfo bi kansem bi fa no ho bremanfo na to kwadwum we edo kire no nti womo ahu womo yin aye bremanfo ba bia yewura betena se bia no womo bekwa akwakoto saadwum we di a kire no. Eti breman force no ena womo akọ eto wonum kwadwum ede a kire yewura na yemfiri ase wei eya amamre ne amane a mesa aka ho asem kire wo se Asantehene na tumi nyina ye ne dia krobia santema ewura tumi nyina ye ne dia tumi ni se firi hin ne dia na ne konfo oba no ho no konfo no wo wewe ansa na oba nanim hwade ye. Eti Asantema konfo na woba ye yewura so na tumi akonfo nyina ahene no Asantehene ye akonfo nyina ahene o nsuma nkwa ahene enti tumi bia wukura bia ye ne dia se firi hin ne dia eti woba nanim a wo ba yi nsuma o se nsuma nso woba eso owewia woba yewura ho saa bre no a na ye nananum di akon ne ye ti hai ne sofo bia ante ba bia na malam bia ante ba bia ye won mo ye de ne ya di fo ne ya sofo wo ne hunu bibi no wobeka nti se de o se wa hunu no wobeka kire ohene no a na ye wode ho nhyehyeye de ama no sa ne tie utimi nsesa no so na ye kwye ne mo no na o ma polish no na ye nya asofo nyina ye asa ebra wo kikire wasante sofo bi anka ho nti wonu enye ne na obesesa madwene osofo no betimi aba wonto ono no ye second part no but ye kikire Asante sofo bi anka ho malam bi anka ho so ne tie no aha ti Asante di na akon no na sofo bi anka ho akonfo ne yenim wonti ne obiri konfo obiri konfo wona boa ma Asante ya Asante nti uyin firi menye ye eno nkyere se wo se enkyere se wani nte dabi this is who we are, this is our culture. What you say eno nkyere se kusa konfo bi so de akonfo sam no di nsemfo ame yenka nkyere ne dabi nemum Asante amamre mu akonfo ka ho nti na yewura wonkyere obi osom pese fi se akonfo no ye dodo no wo som pese wo som pese nti yewura wonkyere obi osom pese na kane nananum kwa dodo no som pese ye ku yanim anu nyina tinu ne ye hunu bio no wono som pese ye na tufu odikan se tu odikan no wo ye mpese som pese no som pese mpanifo nananum wo so yewura nkyere pese nti untimi ndo Asante se ota akonfo eno nkyere se chinchina so kofa konfo bi adamfo da bi but it seems say yama the second part of your generation no a ya asore sam no ba ye no broni dia no bre ye early 80s ne ba no say 1917 no 18 mo ba 1900s mo ba no a ye no ano ase omo be distort ye bibia ma ye but ukono wa amamre ye no wo ye the same thing eno so nkyere se wo sori ada se konfo betimi ama wo da wa no de sika brew no but this is who we are. Iti ya kire oba no nokore ka nokore kire ne se we na wo ho ye de ni na broni di we ba be kan ye ho
nti sɛ me say mefa broni de no enkyasa me de ne nye esa me hwehwem na me ti ase sɛ ne ye wo ha ane aba ha sei ema ne nya wotan kyerɛ wo ba no sɛ we no se ye pa asofo wo na na ye asofo ya hemfo na asofo ni sɛ tu na asofo ni na difo ni wo na hunu bibi na wo bɛka kyerɛ no to obiri konfo no ano kyene sɛ ma hunu sei na sɛ mbɔkɔ na ma di nkunim di agye sɛ mu hia mampɔn enye ne yete hei sɛ tu ntimi nkobi wonkɔgye sɛ yenya obi ɔde ne ho bɛbɔ afɔde ɛna ɛboa hia na ntuo baayɛ ama ne mpo asefo ɛna ɔno baayɛ a ɛnɛ yɛsisi dwetesika monyɛ nya saa mo na mo de mo pɛ na mo kyerɛ ne sɛ sikadwa no ɛyɛ de golden throne bɛkɔ sɛ tu wɔde a ɛne de ɛtɔ so mienu ne dwetesika no ɛnkɔ he boa hia na ntuo asefo ɛnyɛ no ne ama ne mpo asefo ya so etu yi firi manye ye obiri konfo direction nti zabre no wɔn no prophet a ne anim wɔ mo no nti nya afa na abɛka kyerɛ me sɛ prophet bi firi baabi no no firi Pakistan wɔ banti yentie wɔ no asɛm yentie ebi a prophet bi firi Israel baabi ba wɔ kɔ no ntɔkwa yentie no ye pɛ prophet a ne yɛ prophet bi dada ɛyɛ no kra we no ntimi nya ho hwie o sɛ me gye sɛ wɔ ɛne bi a I don't know ntimi nya ho hwie ye kɔ chane no sɛ ne tie why nti ye wura konfo ba eba wa no so ba bɛkyia ne wura wie na ye wura tena ase na kyɛ sɛ ne yɛ wɔ tena ase a ne yɛ wɔ tie ne kwadwon no bia eti ebremafo no de wo mo hyase so wo chante a ene wo mo chante ma yewura so ene ne gye ne ho pa fi sɛ enso mo ka kyerɛ no ɔno nko an te ase afei yewura sɔre ene ɔkɔkyerɛkyɛ ahema no nyinaa wo bɛbɔ na amampo ahema na agakuma du fi ade ato nene no kwawuma ahema enzema wɔn mo aka nyinaa ayi manson kwanta yewura kɔkyerɛkyɛ ahema no nyinaa edwo so ba bia Asante mamu ahema no nyinaa na BBC wa ha sei enzema hima yade bi mpacho hwade wa hase hwade hwaniye so ofri nzema ho wa ofri enzema no bomode ama eya ama me no nkasa ahwede no mente ase me gisem ko hwem menim timi nka ho asem na enzema kotokɔ hema no obeba wo Asantehene mente ase na ekyerew the bond me de me hunu sɛ the bond ɛwɔ enzemafo ene Asante enzema kotokɔ no saa asem ye bewuram wo de hwade bi hwade utimi sɛ nani bɛyɛ dene papa utimi sɛ ohima yi de utimi yewura ni utimi sɛ wonim pa wonim sɛ nani yɛ den because hwɛ sɛ de okuta the courage ɔwɔ akokuduro sɛ wɔbam yewura
na one to say what the was a human in our no Asante wouldn't be just so good visa where all you say no I was say be out something in him on any madacro and you'll be a surprise or be a hobia no I surprise eti enzima kotoko hima aso no enna wo beba me yewura saa no ewie enti na je say Asantehene so no na wo ne nananom nyina ahemane nyina wo cheche o kama na wo wie na ye ketefo se ene ye yensi aprede so ma no eti aprede asa no yewura so ni mo pia okotoko hine mo pia okotoko hine mo pia ohine nyankwada eti na nwumre no na bibia ekona wokọ baabi na yadeda ye nana dasebre na asebo nsu bretu opiesie na ye ne kurakura mu ayede ne bekọ akura no ketefuo si apreda asaso aprede ye etwamene asa anti yewura efa wo fa ne se kan ne etwamene no a eti sab kane no de say on say eduru say no a wo hene ne bekwa akura aha nti sa ayiwe amutie no aprede ene wade wuhunu no a menu ho asem kan nti wo hene no kọ na we ni ye de twato gwakura ni ansana ya pajande na akọbam nti yewura ebre bia no wo hene kese bia no ene de menye sure say wo ho nti culture asem ajudatre ne bi ni hobio ajudatre ni hobio na ayi when eye na ene yewura wo ye na unsa me ka se ebo 7 na wonura no ebra na yede yewura bekọ yede bekọ ebe mu no enura mampong ebo 7 pm no se ne hotie ebo 7 pm na se ne hotie obi ani abonten fi se na yede na yede na yewura yede ne bekọ be mampo be enti omo hye se mampo traditional kan hye se mo obi ampi abonten efiri nonson ekọ no enti ehomfo ni na me mo hwatwa de send me se ne tie ai ebo 7 no na seje no obi anyina abonten ai eti eno so no
wo bia fra bonte kosi say ye de yewura ekọ bam de kosi ye de ho no mfoniri enko ho nti ye fa ho asem ensi ne nyina ne say nei ye de yewura na dasebre na asebun so ye de na koto ye de na kobam ebam mu so ne ye ba bia ye de ahempon ene aheni ne adehye eto nti mampon bam sisi ho na yewura wokọ nti onam na oto na kwantuo so eko kane nananom ya akamfo yamamre ne yamane ho nsem na ye de mo kan sisi a nti de ekosi so no ehun mpani nsem na we ye list bia me pesa wutie nananom a names of ahemfo a ababedi mampon amene mpo akunwa no free mfi apma hansia ba no abesi ene ya efo mfi apma aduonu enu no ayewi nti nananom abedi asante akunwa ebini ena yede ho yemfa bi ntoa so ye bai de kan nanasia ma kushia mfi apma hansia ekosi mfi apma hansia duasa redu abusuya no ofiri mu redu abusuya de toso bi ye nana boafo antiedu wono so mfi apma hansia aduasa nkono ekosi mfi apma hansia dusia redu abusuya no anti redu abusuya no wono madia besesa bedu bambiru nana boahen anantu asefo ni mfi apma hansia ekosi mfi apma hansia aduokono boahen anantu asefo no so eba bediye toto aswa list no wa chese eba ya mfi apma hanso aduasa enum nana atakora penny wono so bediye wono so to aso baaye afei de toso nson ye nana atakora penny wo baaye nwotwe ye nana anson jima penemu mfi apma hanso 1750 to 1754 bambiro wo mabusuya tese ne list no na we mesera ba be review list no me pese me kwaso na me kire wade na de otoso aduasa enan ye dasebre osei bonsu otoso mienu mfi apma hankron de okono nsia wo firi botase itine botase fo no wonom ena na dasebre fiti ze ye twen de obefiri mu aba list we mesera ba be bo ni nyina de amamo ahini ahemfo a wonom abedi asante mampong enkunya no edi ni nyina abremo na mesera edisa de no abremo ye fancy ya na mo mampo kwadwom kakra na ansa no na unsa yesi kuma apema apembeba ho me pese o hwe kuma apema apembeba no enipa no yehunu ba bi o mu free ya wo mba mampo sa hwade eti ukuma apem beba no enkoyo ewo ho ba bia Asantehene be pie bia unhunu ba bia nipa ne be firi aba wo ba bia Asantehene be pie ho no unhunu ba bia nipa ne be firi aba ukuma apem ebeba chese ennom ampon se de na nipa ne sitie no na ye twa ho mfondini e de akere no anoden chese interesting quite interesting na ebisa bibi ba kwa manfa nkere mu we ye wenchi so ni wenchi wono so baaye na se ne papa en efiri Sante Mampong nti wo baaye be da paka mu enti wenchi hine na just say adwumabadu adamfo pa no but oni mamamre ne amane enti no wani adwumabadu achi quickly na wo ba ya
ono so besom ye beja behwe ne na ni echi ansana ye de ne ko ebem wanti mahene dom ahene body pa no anodin ya bie phone line 0242073114 we screen na say o number ne da obetumi afa WhatsApp call na yenti enuanom bi na kananka me be interview ma menuan ma frɛ na wo mfa ho enti ya mie phone line no echna na ye de aka so ato so ahaye the reason so ye politics ye amamre ne amane ho nsem ya nka wo de amane ha why de wunim no na wo ka kire me wo ka kire me amba be kire me aha de minim na me kan ti ye mie phone line no ho na ye pick course no bi ahaye the reason so na ye wia na ye nto aso ya to aso another day nipa na nka me expect no one pick call nti obetimi afre 0242073114 na was watch the wadwi hello as a maintenance ba jotemenka otemenka okay kasawa mintie okay mami change system na say maintenance obani jina so meba jina so jina so de jina so meba jina so mami change line na me hwade bajo otemenka yeah otemenka se se de kasama tie funti boko de yeah ko okay da me kira ne se aya wo de to ni hunu amamra ni amane na sometimes no sane ma say ne duru ba bi na wo de kira yen ya aya isu si wasem ne so bio na say si su bio na mentie me se aya usho yi utimi mi hunu amamre ane amane right na anyama say ne ya na say hunu a eboaye okay eboaye pa because ya de bia we ya wo say o de kwa ko dru politics mo a wo say akanfo momienye baako na NDC for na person omo etna yeso but then say ye akanfo ni ye say kambom na me kakra minim a me person me ka e de so de odi a kire ye hu se ye hwe ba bi ti se kofodua ni udwaben a obi timi free ni udwaben e bedi akonya ewo Asante dwaben na Asante dwaben so yetimi kofo obi wo ho ma ne bedi ade wo ni udwaben the same thing ana yetimi kofo efa obi wo Mampong Asante Mampong amani kodi akonya wo ko abene ana ko wa bene susu timbedi akonya awaye me kama ana nware no on say na say ya ko mahine omu distu no so ote ya ohini panyino na ote so owu ya de distu ni eba ya ansa na we bai yen ka omu di ni bedi no ye professor ono Mampong Asante Mampong ye wo okay na dientia mo reject n say yesi ni nuanam ayi ba bene ho na ni nuanam ba ono wo ma so ahu enti kanya sa no no komudi e disqualify no a enka also Mampong ene ye wo no o ma me no papa nyina afiri esuka ono ko ba bedi ko ma hene enti de akwanfo ye nyina ye baako na ya na wo ka bi ni mu ntiase so ahu hima ye okura hwede asam na wo ka no e wase pa me pese ubisam na odi batu dwade ye nyina yete so ahu enti no ya na da bia wo kan mum yemfa nye asampa ne ni so se akanfo man tete mu man ka se wo pe wo tan Asantefo na wo do Otumfour eni de ntimi nye yesa so ate ase enti mo ni adwuma de dama no asi eja ye da sepa yenso ye da ase yempeke na hello so ate ase hello yeah hello onya mamencha na mencha tifo nya corona doctor
Where they say you want too much of politics, but mami for one line be firm. The pacho unu ye era of the Kennedy, I can't say pacho. Ontunable. Ontunable my why? I then ya odia. Ye the back of ship behind cry a ya wawodia. Ye panicho. Why? Okay. Na mami connect for ne so answer ma ba Asante Akan for amamre so. Na that be next one say anyoma den. So service benefits name. Auntie, na I don't know anya den. What who say huna ayi for catch rom any for catch rom. What who say huna catch rom. But me de. Me de papa. Me see the John Mahama be Ghana phobia no me de. Because esum ewo ho ti anema ehan so ewo mfa so. Anada me ka ho ti ase. Esum ewo ho nti ana ema ehan eso mfa so. Esum o ti na kane a ho mfa so. Anka esum ni ho no a kakane a kane hu ni mfa so. Eti enne no omo be hu se ekufo ado ne MPP omo ho mfa so. Naka obi kire wo obi de wo kohwe enkwan ye de ne kohwe owo. Enne next for mo kam. Munya kam Mahama mia wo mo so mo ntotwemu na mia otena bi no so bi yo papa wo de papa beda na se wunyi ne boni aye ma yanko akanfo ya mi free kwa nkwatia okay hona masi free na me kasa ye ko school me kasa obi asfin se bia mi free Kumasi ma me kan Kumasi because me ka Asante so obi wa omu free se bia me free Kumasi pi am say there be na de otete me na otete me no o ma se fi kofodua ayi a obodi sisi ayi kofodua ayi asokori o se hwan kofodua gabe yes yeah na de ko ware ne me maame line ko ware sa onipa ko no se me kasa etu hwa kanfo ne akanfo amamre nyina esese akanfo amamre nyina esese se ye ye to badi ye bibia esese ye so ye tre ye ho odin ye ne edin na ya na me ya si etena ho na obi di ose tutu animu ye fom ko hwa ba bia sabi na busua kwa ne recognize no and the abafunti no not the or the ye wura animu ye fom na omo te Asante ti Kumasi ben na nankasa etena honom edidi and edi fufuo e man so hu ko che course wo hu amamla ni amane wo hu tumidi e course ye na atare no share na the regalia no share na at be pass kire because I chene na e sede wom entoma na fra na e sede wom se ubetimi abusa epanisem na wa kire de ntia ofura santoma na ana wo se yewura eba enkran a okosra e fere se ye fere se Mahama no president Mahama no so wo entoma na fra no check Kales na nefra no ne green me boa na yellow wom na tuntum wom aha e tell saying o kasa na you ready komo no odi komo and na kire say e before ya wade oye because na nya kasa say ma bi ma no aka bibi nemum signs and symbols no communicate to us. It say you saw no say oh ya de na una na eye sign bia you understand whether to stop or to go forward. Na adetin e betrama amandofo especially CPP and NDC. Ade such a rich culture enima ye form. Na ye tan na ye hwe. Akanfo mo mam ho so. Na ya na emre bia na menne mo a wo fenese odifie ya menne mo issue kakra hwe sunsumni ama na wo ho me pasem bia wo kan sisi ase so konfo bi di nsanfo a eno nche sam ye nkan kire no sunsum wo hoyi abrofo kwa they believe it we are na wode enna ho keke enyo bro ni na be kire mi nua enyo no no be kire yen dabi na de bro ni no ma na ntie baby na me yete baby ni dabi o enti no obro ni ma na ye twofufu ampa so na ye de fa ya so mu ana dabi ano de obroni maye no ebo no nsia na ye no aduane na ewo scientific reason ti ye na nanu ye ne saa ye so na ebebo no 9
acha no num ni ye de awie ye ni biem no akoda ti na ye ho odin ene me ye se ye ni mu nyansa dodo no ebo no ndu no obi didi ene hwe ye na Otumfour ase mom ye so akanfo amamre mu ye akanfo mom ye kan humom mumma politics enye moja o politics enye moja obi be teenager and this akoye MPP abu jina po ni John jina po omonye the same blood but they omonye different ayi e say wo ye politician na so obi cassette ya wa mamre ne wa manne ne ba bia wo free ni wo moja stand up against that person akanfo obi obe sori etia ye sunsun ye culture ne ye ene na abrofo de bre ase ebe twifa ye so odehie wodi nyame nya dwuma Bedase your fun scholar hello odehie yes boko nyame adum Otumfour ye nyame bibia meka Otumfour God of Africa umpo sa yankwai ntintim ukuma pem baba any demonstration no a ehu ye no wo nipa egu ho wo ni monyam kese a eho wo he no be ti sey na okasa ni wiase sheki na ne kukoduro nyansani enye mi semi Asante ni pia odise na de ni de so uba modern na be church time from 1616 now almost started ya no na be church mu odise next for no me de enipa na ewu na elia na kadwuma mu de adiye no next for hwe time covid buy na straight insurance ya mam yes mam double pay half of your pay esa de ka on timunya full pay yes half of your pay sa ka on mu na ho ho nema etoto ma o akrokra na akrokro mu na mu gina o se ya ji ala walo so yentu yo ma jala wa montu anu se na mu di jono na o mu se mu niska betimi a dia bom mu o mu grievance se mu timi nsobo sami jamfin ku an who can where you is $1,200,000 something. Very interesting. I don't watch estate ni na mehwehwe $1,200,000 something your man clothing allowance na pabo be she na sami jamfin yo ne omo a nkola ya mu etiti nkola ehwe etese moja emie ko ni ado no kakra mo de be so no tinko asem omo ka Johnny Bite say you see these people no this internet good until we a politician o kasa also said the whole thing oh the whole kasa also we hear the thing na omunya MPP ni bi ada because MPP for no the programs be the baby an yeah but omunya sem o kaye na ketie ya na digitalization say and no man go last time we read here, the whole world education sector down and near 73. They say about 120 something below. But this is I research here. About 120 something below. And so not here be an power. They say what education, what inspiration be no. But now tell me can be. I'm dump from spirit. I'm dump from spirit. Laptop kakra na yechiche na ya kan se no ngwala se mabiem you see only competent people to rule the country they don't have the men they don't have the men some judge also that na busan na some judge also a engineer say civil say electrical so nobody knows because we be an be do ye adwuma so kuta or civil engineer. So bien say civil one, say electrical one, say they say be as engineer in insulting, engineer in arrogance. They are any BSA. Look at this guy. Who prove so much. I to a boy. I say, what to be can some ya. Bomia is there was a list of nonsense. What could just zip line? Every say, yato toy man for. Look at these people. They are not diplomatic. They are arrogant. They are incompetent. Just me who them describe. La kamna minta kando.
health minister. Look at this. From down hall to health minister. Okoboy no manage health national Okoboy. Omo what hospital when say the human system into the nurse for the kasa they want obetumi akasa chiro obetumi chiro akokwa so no health minister. Oni idea bi a hospital system no so te ase oni idea bi a ho and onso propaganda see the team or the DRS na bedu engineer bebedi only doctor bi a ho NDC or hospital committee minister ombehu omunis anyama ebobo mu onim na obai oni doctors oni oncheji managing director of G on change way like you say omuni adofo we me no ka say Asante regional minister wa shede de anim no makobubu akwa bi da konfo no chise ombe so mo da be kata ensem so ya rosa ke ho yakopam no yenyim die so munya botre na anya mutra ye bibia because omne kute life essence na mo kan omde say your military wu ana na mo say military wu na for example ono obekabi who says for trade who you see education political science department was say who bro etin a man bi na mukukọ political science won na mo so oye mu bro no we say the boy to be command position na Europe when obi a say scandal aton so no ya de ne be nipa they will never allow you to you be you fro no jira ka bi say Ghana ya entua Kofi Odro na sa Kofi Odro wa jinya na o ka say 3,000 o din say de be go school na omo sonde bo so mu bo mu sem na Kofi aden enti educated people be no say 1% of 3,000 30,000 1% of 300 30,000 na me wa 3,000 oh na omo bo mu sem ni omo bo mu sem na nditi mo ko chichi omo a diska no mo no omo ntam omo take up pay no I know omo na ball kan go and this is what the ball can go from 2012 to 2016 take for contract no since sign and then every kill energy set up to now because yeah na do kon yeah beto 2 million 5 2 billion 5 and yeah kon yeah 2 billion 5 yeah 2 billion 5 no o dey answer 3 billion like this is so and anyway na light is artificial. What is the meaning of this? Okay. Me na say artificial or this artificial. On person me nyam di scan nyam di because everyone artificial dum so na me catch row. Until no man have to fast levi dum so levi aba no. Now who can so undio ka we den ka kill ntua. Na so be dey ka so undia. Na nipa yam fa ni Ghana for o ma so dey. Okay. For this year, me that say. Sure. Yam for next caller. Hello. Hello. Oh, we can. Oh, Hello. Yeah, madam, what to say? Yes, wadumo kontonchi. Yada. Yes, was say. Wogu ye mobo. Eni sekejwa. Etumi nini nyansa. Agu ye mobo na. Waka Asantehene na. Ama yakura. Yenana. Asundwemu na bibia ekwo sed yese ne fata Asantefo ya ye ni nyina Asantehene ya yama na ye fedodo ya ye ama na ye fe na se kese pa kom ma ye nana openso wa che ya mamre amane ene ni Asante timi ye efe ya mamre efe minya be manyame insha wo soso what and now platform is we this niema and can ya Asante sem any man
Na where the was someone no dia ba na meka kakra. Measure say free. Nurse fo iso. Na nurse fo yi ene omo protesting eyi omo ye na mebusa madam fo bi oye say service for 20 years for Ghana. Na mbusa so what are their core objective? Say kasabio ye wa manani. Ahampo a ehebie. Say nurse fo ne doctor fo ebeko striker. Na bia one more pay a increment in pay. But one more some more to idea kase it doesn't hold water to me. Na so obi a wa ye adwuma wa brochire bia beka se hospitals bia beka se doesn't hold water. So one nurse ni ese wo pese won wabusuafo ene moma 4 according to one a year metie one enya free healthcare one almost spouses and moma 4 any teachers so nki almost be requested for the